mesrao nipa bia wahwe ase wɔ Kristo mu mafutu a mede ma wanopai ane sɛ nkɛsɔre na sa keka ho bio na awurade no a yɛsom no na anasɛ adi dakyi no nipa yɛ bɔne tia no na nabufuhyia enti ɔpam nipa firi trom saa nyame no asa tena se ka sɛ no ɛwɔ sɛ me sa kɔgye nipa ama me ho dane nipa nsa so batra asase nso mfie aduasa mmiɛnsa ɛne nipa nante didi nomɔe wode ase a ɛnam ne wuo ne ne sɔreɛ so agyeɛ saa ma ne ho a ɔsɛ bɛnka nkyerɛ sɛ sɛ wahye ase a saa sɔre waakra do sɛ ɔbɛgye wo nkwa anɔpai yɛnkɔma twetwe mu no mebɛkyerɛ deɛ kakra bi na wonu sɛ Yesu Kristo adaroma ababoa wo there are many church members a wɔn nim how to pray many church members wɔn nim how to pray many pastors yɛnim how to lead in a prayer empire yɛkyerɛ prayer yɛnhwɛ Bible no ma nso Yohane ɛkyerɛ n'asuafoɔ no mpaebɔ John the Baptist ɔkyerɛ n'asuafoɔ no mpaebɔ that time na Philip I am part of disciple of John the Baptist Philip odi Yesu akyi odi John akyi for some while days every year na deɛ wantwerɛ na Philip no John the Baptist shiani ɔne ne nam na John the Baptist kyerɛ wɔn how to pray enti mmerɛ John 1 ɔnam ne ɔne John the Baptist na gyina hɔ asuafoɔ baanu kɔdane Yesu asuafoɔ na Philip ka ho enti mmerɛ obusaa ne sɛ owura John the Baptist kaa sɛ Onyankopɔn aguamaa no nie no ana Philip busa nso owura wone na wana akasia na sɛ modi adanseɛ sɛ meso obi ba wɔ so sene me na nam ne mayɛ mu ne manya adom abɔ adom soɔ no ɔno ne mayɛ no mu ne manya adom abɔ adom soɔ ɛne ɔsɛ na ane na wana akasia ne ɔso ɔno a ɔne ɛwɔ so ɔdɔre na meso hwai Philip gyina ka so owura yɛpɛ sɛ ɛkɔdi n'akyi ane ɔmo kɔɛ enti bere bi a na ɔne asuafoɔ no nam Yesu ɛne asuafoɔ no nam no ti asɛm no ye according to Matthew asuafoɔ no Philip aka kyerɛ Yesu sɛ Awurade kyerɛ yɛ mpaebɔ wakyɛ bɛsɛ wo no ase ɔsɛ Awurade kyerɛ yɛ mpaebɔ kyerɛ yɛ mpaebɔ sɛdeɛ Yohane akyerɛ n'asuafoɔ no ɛwɔ Luke sɛdeɛ Yohane akyerɛ n'asuafoɔ no na Yesu started sɛ ɔkyerɛ how to pray ɔma on guidelines to pray gyeme so amen ɔma on guidelines to pray na ɛno na mepɛ sɛ ɛnɛ ogyide ne biara nso ɛtwa sɛ wohunu how to pray ɔnsɛ Paul ɛnso kyerɛ sɛ sɛdeɛ sɛ sɛ mobɔ mpaeɛ a ɛsɛ monim sɛde aseɛ sɛdeɛ wɔsɛ sɛ sɛ mobɔ mpaeɛ a ɛsɛ monim na hom ne bɛtena mu a na wɔde ɔpene ani kabea di ama wo ɛnso atwa sɛ wohunu sɛdeɛ wɔsɛ ɔbɔ mpaeɛ gyeme so amen ɛwɔ sɛ wohunu sɛdeɛ wɔsɛ ɔbɔ mpaeɛ number 1 yɛdi nkɔmmɔ nkakra prayer the meaning of prayer is communication between you and God's spirit. Communication between you
and God's spirit and nkatahudie yakane say nkitahudie abada woni nkonkron ntam. That's right. That is prayer. And the maslow so at times yana me hwe nipa bia na me kra wera ho yakwa sorry ojeme so amepa amen. But you know how to pray. Many pastors and how to lead in a congregation. So leading no man abom paye onim. David. Number 2. Enye obia ne abom paye Awurade betie. That's right. Enye obia ana abom paye Awurade betie. Mamani kanu fa no amra. Jame say amen. Amen. John 9:31. Wasi na yanim sha onyankopon ontie di boyemi. So obi fare nyankopon ana wo suro no. No wo ya dia wo pa. Ono otie no. Pa. Ana fa 2-3. Jame say amen. Amen. Number 2. Sabo Isaiah 59. No ka to say Awurade asunsi. Santi asem. Nsanya tia. Sa enso oje na amumuyo. Ana bone sa ni o ma ni anu. Amumuyo so cha bone. What you say? Kwasempa. O se amumuyo. Ana bone sa ni o ma ni anu. Ana amamu ni mo nyankopon tem ate. What you say? Na mo bone na akata na ni afiri mu ho anunti ontie mu. Oba Proverbs and so by Kasembi. Was in the enemy so Proverbs be a Proverbs. I think so 21 or so. Proverbs 21. I'm a rabbi. Proverbs chapter 21. Verse 13. 21:30. They will see us from Bruni soon. On the Subesuan friend or any so. Oh, so you was a canon. They will sing a show. Afri Bruni, Mabronfo. Asu Hono. On the Subesuan from Radia. Onion so da. And then you be on a bomb power. Eradity. With a son on so. Or son on so. Now, prayer on Casano. Mamma can say. Okay. Your different religions. Obi abom paye so wodo. Ankramafu abom paye. Atre mo nyame. That's right. Akonfo. Eyi apaye. Omom paye no no. Odi asia. Woko hinfia. Omusu yi apaye. Ye bom paye no no. Ti asemni ye. Ana young Christians. She abom paye. Jesus. Ente me pasa. Obi a wotie me ne entie ne yie pa na anano na to me bo ase abon pa na aboa apagye wagina yie. Amen. Na wotie me akowanim awo kristosumu oje me so me pa amen. Amen. Fine. Adia ba ko me pase atiafo ntie ni wose trian paibo said Yohani atra na suafo. And did Jesus Christ teach the disciples? Okay, Matthew chapter 6 verse 9. Paibono. What travel? Said the official rules and regulations. That's right. Mama pa said ja wo You want it? Odre want it. Wahini emra. Ni apanya ho. Asase su said the oya no osoro. My andada duane. Na free mfum so ana yaka afri yen said ye di free wana wode yaka amfa ye nkonsohwem ye free musuom wona hini atumi ni ahoden ayawo de ada. Amen. Amen. You teach them. That's right. But I just here na adia ba ko master di amawuni say we Christians you know how to pray. Because ojidi ni bia ntie me yie yawo anyuma David atotoye David atojum bebre na jom to no
one shot e ba yo say na empire aya jump to watu. That's right. Ojana so amepa amen. Amen. Me pasa obi a ontie me no anya aggressive ana na ontie ni. Amen. Ababo. Amen. Ansana oba shampa boss no number 1. Tini yo. Ansana abako urade anim no declare yourself as a sinner. That's right. Ika hu se wo ye diboyeni. Declare yourself as a sinner. And Jesus ene kai. Nipa mi onu ko asoro fie mpaibo. Ba ku ya Falasini ana ba ku ya tujini. Falasini ni huwa ne ho. Ewa ne mpaibo mu se. Awurade Nyankopɔn. Mi tran to so dudu dapan. What do you say? Yes. Me ya kontene. Mi dimu yada. Mentesa tujinia ojira ma chiri hanu. Na bisa dia ni yana fama ni. What you say? Na tujina ni huwa ni hose. Onu di odiboye ni tu oboni muase. Oh. Anu adi ni nsashia ni bosa urade. Humi diboye ni mobo. Obo. O declare na hose. O a complete sinner. That's right. Eba cha what you say? Tiasemni enti ama awurade so hu sa tujini ni mobosni Falasini no na wojira ka sa Falasini no ma ne ho so to so bi obra ne ho se no oba ma ne so na de o ma ne ho so no oba branas enti o prayer aya hand time pie Ebri kasaka. eba cha wadi ase ya hand time pie anya adwuma onya nso Kasaka hunu kwa. Ti asemni he. Endina wa trempa bo no. Wose mamu kasaka pi. Dabi. Ti asemni he. Ehia say. Obedi ka who say you are complete what? Sinner. Confess your sins first. Obi a shano so. Ansa odi awurade asida abama no kura no. No di kan a confess your sin. If you say, what do you do? Na di boye ni a ontie. Na yenim no. Ba shasi ayede. Da siansa. Bia na ne no. Me ba je odi ase. So we di kan da urade ase. Awo boni mu a wase da ni nuru na so. Na so no enurum. If you say, na so asia ma o di boye ni ase da. That's right. Don't say san your man so. Yes, mo. Because obiana ni jehowa enye enti de kai you need to confess your sins. Boneno wo sra no wo ka boneno na wadwene mu wakoma mu no ojai. If you said you wo koma ni mu no ye honhom. Enti so wo ye camouflage a wonim. Oje ma so amepa amen. Onye ordinary person say kwase wi ametim ba bie. Oya hohom. Enti ohuna kumam, ehuna dwunim. Enti so wo ya camouflage a onim. Eba cha want to say that is first step. Also son so you need to confess your sins. What are born because the meaning yano empire na kwa ni kobo no aso dem ho wan ko sradio jeno so amen me ba cha wa say o kan born. That's right. To jinino o say who made the boy ni mobo. Amen. Me the boy ni awurade who me mobo jeno so amen. Nti adia ba ko me ni say a chapa ana sabi okwasia ade kasa Kwase mo. ta sabri na de wo hunu wo su say wo nya nsafo no ade pabbo no Bebo no. me ba so ni awurade ntam asumdue ba jema so amen o ba so obi akwa asore na ele di mpa bo wo dwamanfo odu oni adu ba bia ya bompa ya break ya umone
na shame ɔno so de ne wagyim wode aseɛ na ɔno nso hyɛ mu ɔbrɛki bi mepɛ sɛ nna wotrɛ se na wosese nti yɛwɔ mpayɛ bɔbrɛ a yɛbɔ but mfalu ankɔ baabi ada te soa a wohaw ɛda so tew soɔ gyeme so amen wɔserɛ bɔne fakyɛ no obi afa nto no tirim bɔne no a wɔserɛ no fa stampo si so sɛ wonkɔyɛ bɔne no bio because Jesus ade obi bɔne kyɛɛ no ɔbaa bi a yɛkyerɛ no adwamammom no ɛnyɛ ɔbaa no na kɔdwa to a Yesu o kyene yɛkyerɛ no ne yɛde no kɔ Yesu mu natɛn ɛne ɔno nso so wɔama atamuo ɔba nkwagyeɛ sɛ ɔyɛ aseɛ nti obusa ɔbaa no sɛ wɔno ntotofoɔ no wɔi wɔmo tumi bu watɛn ɔso daabi ɔsɛ ɛne ɛme nso me mu watɛn ɛno nkyerɛ sɛ atamuo de hɔ ɛwɔ hɔ sɛ ɔyɛ aseɛ na ɔka kyerɛ no sɛ ɔbaakɔ ɛnkɔyɛ bɔne bio na deɛ kyerɛ wɔyɛ anyɛ deɛ bɛ amaa so nti sɛ wosɛ bɔne fakyɛ wie a make sure sɛ wonkɔka bɔne nhwɛ nti sɛ woyɛ ready sɛ wogyae bɔne deɛ a ɛnkɔserɛ that is prayer wogyeme so a mepɛ amen mepamtɛ ɔmagye aseɛ woyɛ nya wadwen sɛ wogyae bɔne a ɛnkɔserɛ gyeme so amen wɔkyerɛ no Proverbs wɔsɛ deɛ ɔkata ne mmara toɔ soɔ no wate aseɛ 28 baabi kenkan Proverbs chapter 28 verse number 13 deɛ ɔkata ne mmara toɔ soɔ no nyɛ prɔmprɔm ɔn sɛ deɛ ɔsɛ ɔka no na deɛ ɔka no gyae no obɛhu no mmɔbɔ deɛ ɔkata ne mmara toɔ soɔ no ɔnyɛ prɔmprɔm ɔnyɛ prɔmprɔm deɛ ɔka no gyae no yɛka sɛ biribi yɛ prɔmprɔm a ɔnyini ɔkɔɔ no mu ne ho yɛ fɛ wate ɔnyini brom na deɛ ɔka ne mmara toɔ no ɔgyae no ana ɔhu no mmɔbɔ ɔhu ne mmɔbɔ ade ne bɔ ne ɛyɛ adeɛ bɛi ɛkyɛ no yɛnhyɛ saa nneɔma no nso nti sɛ ɛba mu sɛ wobɔ mpa yɛ deɛ a ɛne ɛna asɛm a meka ne na be very serious be very clever ne se nyɛ mpa yɛ biara na Awurade tie wogye me so a mepɛ ame ti asɛm no ye mese yɛkyerɛ nti ɔbadwema biara wotie ne na anɔpa yi be very serious Luke 11:1 ɛna ka saa ɔsɛ ne baa sɛ ɔwɔ baabi rebɔ mpaeɛ no na wogyae n'asuafoɔ no mu baako ka kyerɛ no sɛ Awurade kyerɛ yɛ mpaebɔ sɛdeɛ Yohane nso kyerɛ n'asuafoɔ no mpaebɔ yɛkyerɛ ɔnso ɔkyerɛ fine na mepɛ sɛ obi a wɔtie me na anɔpa yi ɛnte deɛ mɛka no ase point number 1 no wogye me so a mepɛ amen confession sɛ wonkɔ wo confess wo sins na bɔne no woayɛ deɛ bɛi wogyae tie ne yie wo confess wo sins wie a afai ɛna na ɔde Awurade ase da ma no sɛ deɛ ade wɔ ne ne ntam no ɔde akyɛ wo bɛbakyɛ wode aseɛ deɛ ade wɔ ne ne ntam sɛ ɔde ɔbɛgyae bɔne mu ma aka no ɔne Awurade de akyɛ wo nti afei na na ɔde no ase da abrɛ no deɛ Awurade ase da ma no obia ntie ne yie aseda no nso tie yɛne yie deɛ di kae ɛne sɛ meda wɔ sɛ so ɔbɛwu agye me sɛ ɔyɛ aseɛ meda wɔ se so ɔde me mmarato akyɛ me meda wɔ se so nkaa me bɔne bio wɔde aseɛ meda wɔ se sɛ wonam wadom so ɛde hɔ nkonkuro abadom me nkɔgyeam sɛ aseda no ano no meda wɔ se ɛnyɛ sɛ mekɔ dwa na ma yɛtɔ amadeɛ Awurade mede waseɛ ɛnyɛ mpaeɛ stop
kyerɛ sɛ ade a de bɔyɛ ne tumi enjoy bi no ɛnam atem obi yɛ de bɔyɛ ne wɔkɔ dwam yɛtɔ no adeɛ bɛbɛkyɛ wade aseɛ nti aseda no ayɛ wɔne ne ntɛm no deɛ wayɛ ama wo kra ni ayɛ deɛ bɛ agye nti asɛm no ye meda wo ase sɛ nipa bebrebe wɔ wiase watumi ahwehwɛ ma bɛyi me na wode me yɛka wo ma ho meda wo ase sɛ me ho mfono wɔ obi anti ahiyɛ o meda wo ase sɛ mahwe aseɛ mu mpo wɔsa apagya ma gyina hɔ ɔmmerɛ a meyere ayɛ na wɔsa bɛhwehwɛ me obi yere ayɛ a wɔama bio wode aseɛ woda wurade ase wɔnkwagyeɛ ne bambɔ a wɔde ama wo that is prayer ti asɛm no ye enti adeɛ baako a menim ne sɛ wonya confess wo si wie a gyama so amen prayer dɔso paa ɛyɛ aseda prayer dɔso paa ɛyɛ aseda wàtí wọ́n di ase nti wàtúrọ̀ sẹ́ mọ́mọ́ mu wà sí da nọ́ọ̀sù nkyɛn deɛ yi màdé srɛ na wà sí da nọ́ọ̀sù nkyɛn wàdé srɛ mo n tẹ́ mi yóò wàtúrọ̀ sẹ́ obi a wàbɛgye na du no obi pèkyè sèǹtà wọ̀ n'ase ɛnyɛ wọn na wọ́n kọ́mandé ni so wọ́n pèkyè no. wɔsɛ ɔbɛpɛkyɛ satan wɔdeɛ mo naase ɛnyɛ wo na wo kɔmande ne so ɔmpɛkyɛ no hyɛ no nso mebakyɛ woagyema seɛ ebio mama mo tumi sɛ montiatia wɔwɔ ne anyanya nteɛ so wɔ mo bia nkyimi nyɛ mo hwee is talking about the demons principalities powers of darkness bɛbɛkyɛ wade aseɛ ɔse mama mo tumi sɛ montiatia wɔwɔ ne anyanya nkyerɛ so na ɔmo bia ntimi nyɛ mo hwee enti hɔ no nyinaa yɛ aseda wade aseɛ ɛhɔ no nyinaa mesɛ ɛdeɛ bai ɛyɛ aseda sɛ memobɔ so nkyerɛ wa wogyeme so amapa amen enti ne wɔse sɛ wo adesrɛdeɛ bi a ma no yɛ ketewa bi na mmom aseda no yɛ deɛ bai ɛnɔ so ɛno na Christians yɛnim ade a awurade ayɛ wie no yɛsa hyɛ ne sɛ ɔnsanyɛ wobɛsɛ no anɔpai wowore how to pray gyeme so amen mebɛka sɛm akyerɛ wo wɔwo sɛ obi sɛ mapɛkyɛ satan mo naase wode aseɛ na kyɛ sɛ already no so wobɛgye Yesu adi ma ne honhom tiw mu a you are defeat what Satan through Christ you are defeat Satan through Jesus Christ because wɔde no hyɛ wo naase gyeme sɛ amen nti wodeɛ ne sɛ awurade mede wase tiɛnio sɛ wɔpɛkyɛ Satan wɔ me naase mede wase sɛ wɔma madi ahonhom so mebakyɛ wode aseɛ sɛ Satan hyɛ me naase deɛ a ɛne ɛna som ɔtumfoɔ nso hyɛ hɔ bi amen mebakyɛ wode aseɛ wɔma me tumi wɔ wɔn so meda wase sɛ wode abayifoɔ ahyɛ me naase na wɔpɛkyɛ wɔn na wɔbrɛ wɔ ase ne afei na abɛka kyerɛ Awurade sɛ kɔbrɛ wɔ ase wayɛ dada ɔde ama na Kristofoɔ sɛ woka righteous ones ne wode a mepɛ sɛ na Bible no ɛmu da hɔ fae wogyeme so amepɛ amen na wɔde a yɛbɔ mpa yɛkɔ afie tumi bi a wɔ hɔ mede wɔsoro gya wɔsoro aprɛmaa ɛkɔ hɔ wɔmmɔbɔ woyɛ mmɔtɔfoɔ sɛ woka wɔ no ayini ne hɔ do a
woka righteous ones no ho dia your master na purchase Satan oh your master jama so amen into Satan man ka say we say we defeated you defeated no but I tell what you say Bible and to me pursue be what you man pay it's how to pray. Yes. Jama so amen. Obi antiase. Pray for so bompire. Tiase me. Wo di ani say obaye pa e wo urade anim. Wo di ano no. You become holy. That's right. You become a righteous person. That's right. Wo di ani say God's spirit ebetimi abatena wo. Na no adia e wo se nipa bia wo ba Kristo mo sere. God's spirit. Wow. What was it? So Jesus Christ mumisa. Or the mama mon shoshe na mo be hunu. Mumom no be biemu. I was so chance bi say den was mimisa. Ekurum ka ho. That's it. Awarian ka ho, akwantuom ka ho. Ni pesika enka ho. What was it? O ka se bisa. Ori o se na se mo ne boyefo. Only someone didn't pay ma and pray. I know what I was from for home. Conclude Madonna Bisano. What was it? And to say, Ubisan, conclude, not the whole home about Dua. I feel you are free forever and ever. If you say, what you say, we are doing a home. Now, for a cool, we are doing a home. I will find the idea about our hope. Amen. Amen. Obi say am sasafo e dey no secret ana na chire. You need to thank God for your life. Wow. If you so you holy in kwadia Dana se. Jama so amen. Amen. Tieni e na urade chichire ba yie ma ne hwa. Afa no ba chichire no. Jese wa yen. Na se krutu wi ansa ne kabriti fo ba chichire wu kura. Emfa so ba na wo kabriti ni no so. Wa ya dado. Amen. Amen. Pai na ni penimbo. One say you say kan. Mama tell me. What say? Me tell me. Mark chapter I think 16 15 or 15 16. Yenti asema kan. O say ntimu ko wi asafo na nyina nkoka sampa. Na de ogidi no. Obaje na nkwa. Na de wanya ni no obebu nfo. Na nsanteni bedi wona. Obaje na di achi. Di mu obetu awomone. Obi ni bibi so tumi a wotimi tu no. Ntimi du. Say you too soon. Oba cha wadi ase. Obi ni bibi so tumi a wotimi atu. Ntimi ntu no. Onya jede ya. Na o so je tumi sa o kana mane ho a. No release God's spirit mawa. What you say? By your need to control, you can ultimate to. But someone else to control. Ultimate to. The person obi a wo tie me ntie ni. Amen. Jama so amen. Amen. Anona be me class na boa me. Me da wase so de osoro ahohom. Asase so ahohom. Asame na ase. Me da wase so break Satan ansa na wo fra me. Amen. Others here. Me da wase so na do yase so kunim. Efri so wo di kunim ma me ansa na meba. Jama so amen. And adia ni amu yasido. Adia was so bisa in your God spirit because Christ is saying we could be sa jana mam. Enu onu ko bisa. We ba tawa dia se. Enti on konkoro ho. E che obi ono o ma rough. Abi o. Just a wono so ma ho kwan se. Omara. Na no so ba wow. Awuri se wo deserve. So so ba. Ajama ti ase kwasempa empisa obeti asori mo ho na so onim mpa ba na timi akari twam nipa ni nya kristoni oje me so amepe amen amen un ka kristofo ho asemo ti asemri
wonka ho ɛtwa sɛ wohu how to pray gyeme so amen asɛ dawe deɛ awurade meda wase wɔmadi firi ne mefi dam meda wase wɔmadi diem daadaa woma maduane di abere bia me nsa kɔma no menkɔserɛ meda wase mmra mekɔ adwuma wahwɛ me so obi kɔɛ wɔama meda wase wɔdeɛ wode maa me wɔ adwuma mu wate aseɛ meda wase mekɔ na mene anidaa soɔ but m'ani daa soɔ ne wo kristo wo nso kɔhyɛ ma nomnyam wate aseɛ meda wase wɔ sɛ wɔma de asame na mɛsɛ bɛkyea ma wato kɛtɛ so nipadɔm ne apieyɛ but ebi ansa ama odi aseɛ anoma bɛbrɛ pie ɛwɔ deɛ ɔkɔhyia tae ɛwɔ deɛ afidie yi no saa na nipadɔm yɛ pieyɛ bɛbrɛ awu me deɛ masa aba meda wase sɛ mede me ho bɛto kɛtɛ soɔ na ayɛ me bambɔfoɔ firi tetete nyɛ nɛ odi aseɛ sɛdeɛ da bia wobɔ me ho ban no menim sɛ nanso wobɛbɔ me ho ban enti mede wase da ma wo mede wase sɛ bere bia no woaka matamfoɔ aguɔ that is prayer yɛmɛ sɛ amen na yɛde ɔgya kɔ yɛfie onyame gya fire na ma fire yɛde fire saa ne ɛhoafo na ɔbɛfie deɛ ɔno ɔyɛ fire no na koma da no mu te sɛi ɛtɛboɔ adwemmɔne ahyɛ no ma nti sɛ mastadi a prayer yɛbɔ mpaeɛ a aseda yɛmmɔ deɛ ɛdeɛdua yɛ mu no the character behavior yɛ lifestyle yɛnna yɛakamfo nti ɛduru saa time no a obi abɔ mpaeɛ biana ne buafu wate aseɛ ɛna dwo sɛ ɔsabra ne bɛsɛe a ɛnyɛ wo tamfoɔ you are reject Christ sɛ wo reject Christ pɛ ɔsabra bɛsesa wode aseɛ if you reject Jesus Christ ɔsabra bɛsesa ɛfiri sɛ Christ asuban ne ne sɛ so no ɛna wo so wa reject no enti ne suban no ntimi ma wo nkɔwa nim if you take Jesus Christ properly ɔsabra ntimi nsesa wogyina so a mepɛ amen mepɛ sɛ na nɔpa yi obi a wɔtie no nti asɛm no yie na yɛma asɛm hia kɔɛ adwo yɛfa so bɔ mpaeɛ mese asɔfoɔ bebree wode aseɛ ogyina no mese asɔfo bi ka kyerɛ m sɛ asɔfoɔ wi a mpa mpaebɔ mesere tan mesere papaapa mena megyina hɔ no nyɛ ɔfa na mbɛka sɛ awurade bosom bi a wɔha bosom bɛɛ na bɛtumi aha me bayɛ bi a wɔha me kristoni na job time obiara listen to me Job chapter 1 the time na Yesu mawi Bible sɛ ɔtene odi mu ɔsoro Nyankopɔn wɔyi ne ho firi bɔne nyinaa ho enti na Job yɛ covered. That's right. What was it? Satan call want to be penetrated. You are covered. You are covered. You say sad also. No sad. Oh, yeah, so for now leading pie no combo and church out. No, never so. What was it? I'm not against, but you may draw attention. What is it? Me pese obi a wotie me nya no entie ne yie. Job time. Na yɛnhwɛ yɛ na Awurade Yesu Kristo time. Value any Job time. Na sɛ mmerɛ tia ne mpapo mogya entimi na Job yɛ trini ni ma wɔbɛyɛ covered. What about the blood of Christ?
atamfo ntumi haw Satan no mu no wo ni na bofo no Kristo akodi won so nkunim na Christ se wa pete no wo na ase fina atamfo bia ha me bia wa wisi mi hira kwai o se ma blabo waje me ne pa akoto po wonya Kristo ni se aba nsa firi mu ba no se nwuya anware akokono that's right hu aba nsa firi mu ba na flesh na dori akokono da this ewu me wa tawa di ase ntisa ufrinya unya diboye ni a Satan timi take you and destroy asabara mekano timi take you and destroy sha ogufoni kogu na ba no kodua na ba no obone fonso kodua bi frame but on kwasai dia yadua no okodua bi fry ani omo ko kache owura ni so owura anya ba panko na okodua wasian wasi na wura boni so osmani nyina mom nyini na se ne dia papa na be nyini aso ana ba into sacrifice kasho ni ne dia those who are righteous ones aja watu masia me pasa obi a wotie ni bia ontwiro bi tro bi na timi aboawo ana ya bato ya no unim ya di fie mu nsam ana bompai ngaguro bai fo bi a obetre ni fie a wo ha me Bible so said you were telling me no cry and those who are leading us almost all the churches yeah no be abegina ho me leading Bible kill your enemies kill them oya se no so jina urade de wo ya mi kuno ho na yo ni mistake ni yo ay hana yo but mama said the whole world the question sir many original na so forging yes them adani ya covered obi antimi muram etu antimi muram abu antimi muram bibi antimi muram ani ya bia pono na moja enwuro me hana mo babu sha no mo dem ho no mo dem ho de babu sha mo anane boa fine wase wa de linkwa ayinta Kristo mu ani ode Kristo nso hinta Nyankopon mu oya se entimi ya secured anane boa ela fa bibi koso na brabom koso bibi koso fane na brabom yenza se ebuo bi abome mu maso ana moja pram me wana wasi ebucha no ani no wadani me ba tawa dia se no cross on God spirit ana tia wa brabo na nkoso wo bisa no no so ntire ni entia wa yaw sa efra body mfiti asia abadu na metami ni hu watani ni abeya ya ne da ni hu bida and beyond that God spirit atimimu menana ntami ya correct metene wa Nyankopon ni so me bo konkoro bra me so Nyankopon o me pa wati ase me nyam so ya pure ana makoma busu afie jemeso amen ana busu apani ni ya bambon sam me so anso ya baifo me ma me nua ba ko so ya baifo anu ati no me so ma ba Kristo ni bi watimi mu no atimi mu ana makowura fie ho ya me ansa no hwan na ha obi amama na zi Jesus Christ Paul Peter omo wana hohomoni hunu nyanko atetiam baba jodi aswa hohomoni hunu Paul so kwa no atetiam why ofrisa dia tipo mu no eheti no odwa mu keke no sa spirit no why dia ba no. If you
envelop God's spirit. There is no evil to attack you. What's so? What do I say? The more we and a woman so I am not for when Yamimuno. Okano ama oire. Because you are one for competitor. The baby be intimate ho. Nima woni muntia. Okano ama bundles. Fatonsa na oda baby be intimate ho. Nima woni muntia. The Bible says nimtia no na ninti. No. Obra oyira. Wala wo ho. Ti asebiri. Na adioba ko me pese me si odi opa busa bosomfo wo Ghana nyina. Na busa okotism. Busa mala mfo nyina se me kwese wi amete me ntumi wo. Me huru ya che. Yes. Koma kamanu atum. Papa. Anka hemfo gunsa akamanu atum. Se wa bla bokura da. Me kanya me so no kura kiro. The different truth. Koma kamanu atum. But truth is one. That's right. Jemeso amen. Amen. And to pray and kasano do ejina nyoma me ansa. First one, confess your sins and plead. Obompa confess your sins. No bompa ya sre. Se gradem fa bonu ya de. Obawa jumpa se unko hobio. Unye sa bonu ni bio. Yes, what's the okano jai no. Ola radi hu ni mobro. What you say? We are diaka ya sida. Oi. Diaka o ya sida. Wow. What this one ayako and God's spirit. If it's a Bible say boku ko mu mpae na wo so jani ni de heal Matthew chapter 6 wow. The pamcha mo say already nim say here ska de be adwuma. Spirit of God aba sense am wa kofaba. That's right. When you so ba why Spirit of God and nim ba bia ye yi free say ba kura yi ni free won fe ene ba ma kura yi ni free won fe. Ko ya ne dia. Ko ya ho. Wo ya ne dia. What I say? I dear hear only say righteous. What I say? The way they ready, makotokuro do. Akori Israel for atamfo. Ready, makotokuro do nkoma busuamo. Oko ohuru bi. Da bi o sumabi nene moro wo mama me. Most take bob by fruituo. By ye da so ho. Na we say mpa na ho bo. Enko. So no yentimire. You must say amen. Amen. So there. Now Israel for the no physical thing. Yeah, the go home. I am wow. Wow. Israel for kwako. And I call it there on the rather small buffalo. Or then on so kotokuro do no kukumo. A war. A physical thing. What I say? Yes. Yeah, war no. And you the echo. A Christ no ba war. A do some says. That's it. Ano abako no bi kunu mai. Ano se sata na ono ba ko ya no. Wa buna bubunu nti wa peche no. Awo ya nase ade apeche. O zaki kan obi. O se nka ya relax pra. What you say? What do you sit down? What's all do dia sidum pampan so a. Wa se ho nkonkono se. O pese o yeso no. Into omra won srabe. No matemu. No me control. What you say? Na fe fro kono. Obi bia ya seda. Me dawrade ase. Se wakama tamfo aguo. Na wadi won sunim. Abayi do man ka biribi atwam on be sori atiama no. Odno awrade aka wagu ansakra no ofre me. Me dawrade ase sa bosoma hia se wo manim. What you say? Me dawrade ase se wo bia manim kwan. Adompura bia ma me. Sit down kwan. We dia. Yo. We Christian ni pa so jitum se tunu bia sini kwan osia kwan. Sia kwan. Mo musimiri mama me komani mu ablabum. Aya ni kuro. Mama nka bincho. No Paul, I was Paul come Macedonia. Ana Paul abu na ni aguso. Erade yusu se kan bofo.
awurade yusu Satan bɔfo kɔsi ne kwan ana barima bi bɛgyina ɔka kyɛn sɛ dane bra Macedonia na baboa the arm of God ayɛ Macedonia bɛbɛtɔ ɔre aseɛ ɛna Paul so pɛ so ɔkɔ na nyame so no I want to block you enti sɛ woahuna Bible no aho wasɔfo no bɛmu wabɔ nkurase wobɛbɔ mpayɛ mfifire bɛtew wobɛbrɛgu na wakɔne ama wo nkyene yɛsɛ fa kɔta nsuom na mmerɛki bɛyɛ ɛbɛhaw Jesus Christ na tete biam na nkyiri ni hɔ asɛmpa na meka no awurade madwuma hɔ wonim nkwala agumi soɔ awurade sɛ wɔmoame a ɛdeɛ na ɔmbɛdeɛ wanyinaa yɛ wira owia wɔ se anyandire wɔkyena ho na wɔkyena no ankasa bɛdwendwene ne ho masa tena ne hɔ awurade mese meyɛ akɔnkyene yɛyɛ egelawa megelawa ne nyinaa yɛ aseda megelawa mɛyɛ bia ɛyɛ aseda wote asɛ mene bibia bisa ɛfisɛ tiani o awurade ma me ngo awurade ma me ba ɛwɔm sɛ hana kɔhyɛ bɔ mpaeɛ apart from hɔ na ho abio wote asɛ yɛpa mo dia da bia meka wodeɛ ne sɛ be holy ɛno na manfoɔ nim nti ɔne adi mmirika kirikirikiri yɛkɔ mpaebɔ yɛ kirikirikiri na ɔmɔkɔ no metumi tena se busa me ho sɛ mpaeɛ bɛɛ na ɔmɔkɔbɔ no ɛde a ho mpaeɛ gyeme so amen wonim sɛ obi abɔ mpaeɛ no since time was starte kɔɔyɛ deɛ ɔte ano ɔte sɛ sɛ kora deɛ anwoma saa gye agu mɔ any change in his or her life what do you say better your Christianity hallelujah my relationship ɛda ne awurade ntam no ɛnkɔ yi asɛmpa na meka no wode yɛnhwɛ nkɔfo bi kɔ Amos na ɔmudi Yesu ho nkɔmmɔ keke Christ kɔka wo ho Christ kɔka wo ho mepɛ sɛ nna anɔpa yi change your topics kwan a fa so bɔ mpaeɛ no change no wonim sɛ obi wɔ hɔ a ɔsia wɔ asɔfo twɛnhyira asɛm tom so bɔ mpaeɛ ma me na nneɔma nkɔ yi na mesere metumi so bi saa obi wɔ ka metumi ka sɛ me mmɔ nti asɛm ne sɛ meyɛ sɔfo na awurade de ayaresa ɛne deliverance adom adom no de a na wokwan sɛ mekasta yareɛ no out through the name of Jesus na nokora nyɛ afɛ na meka sɛ mede Yesu mogya ama nom tumi a wokutia ɔbɛi mede Yesu mogya ama nom Yesu mogya no yɛmfa mma tumi bi anom medane Yesu mogya kunkum aboɔ ɛde kom abusuam ɛyɛ nkwasi asɛm koraa sɔfo ɛno sɛ obi tie wo yɛ ho ɔbɔ sɛ sɛ wabrɛgu sɔfoɔ no resi topic ansɔre ma no mu mo resi topic ansɔre ma no mu ti yɛkɔ kɔbɔ mpaeɛ ɛsa bɛtena yɛ ABC kaya wɔsɛ fa so bɔ mpaeɛ tiɛniye nyɛ Romans na kae Romans 8:26 wɔ no Romans na kae sɛ ebi a meboa Romans ɛna kae gyeme so 8:26 saa ara nso na honhom no boa yɛ mmerɛ yɛdeɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ ɛsɛ no yɛnim na so mu arɔde opinion ni kabea di ma yɛ sɛdeɛ yɛsɛ bɔ mpaeɛ ɛsɛ koraa saa kae Romans chapter 8:26 wɔsɛ honhom no boa yɛ mpaebɔ saa ara nso na honhom no boa yɛ mmerɛ yɛmɛfiri sɛdeɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ ɛsɛ no yɛnim na so mu arɔde opinion ani kabea di ma yɛ nti jo wode sɛ wɔsɛdi asɔre a Zion kura ka ho fɛndeɛ yɛhyɛ aseɛ busuakuru a hɔ wɔka yɛda awurade ase a obi kura yi n'ani kɔgyina baabi ɔtɔ n'adeɛ oyi n'ani kɔgyina baabi na duru baabi na yɛka
say obi anyina ye no ma fie dina gekra o we say man di kuna bom ye bibi sa ya ne ngo which means say ye bom pa ye wa bufuom eno no antira ma ba sa nipa bi a ya gaji no de ya man suspect se ye nkona ngo de ya so da ya hu no se buburugu ho odi ase ya dance die ye buburugu ho yes o so le ba but Awurade so fa wo so le ba be ye me na nya na ko be ka ya ta se de menya o le menya we ya ta se die o le menya wa hai ya ta no so da so ti ase ogu no day o ti ase ya soja ku efie asoja ku ebusuam asoja ku adwumam still dia koso ana koso you need to sit down no we say dey near intimacy sister na near man na near man sister ta sabini me pesa me catch no hwe so for me so bibia mu ana sai me so adwuma mu ankoye me ye bibia nye you need to sit down tie o say dia oyi na ni free mobroni so onu so be sua from ya mengi so eno ya number 1 dia oyi na ni yam say Proverbs chapter 18 baby 18 dia kenkan sisi ya yes oyi na ni free mobroni so onu so be sua from ya mengi ne so wakato man mama dudu a wo man Awurade de be ma eno so wakato dia ọmọ ọhìá ni no ẹrí hìá no na de oyi na ni no bẹnyẹ nu yabọ pii ẹnọ nso aka to o di ase nti wọn kasa no sit down and examine your life o ti mu mọburo duru sẹyi wọn kasa ẹyẹ Bible principles o ti mu mọburo mẹhiafo na eduru sẹyi o wa yam yema de wo sum na de kọm de no na o bua no. What is here? Okopemwa. Ah, okopemwa. Jama say amen. Amen. Oh, you want some of what? Asofo ne nkan. Eno ane de wa yawo. Di ho dia na ebo. Tumi bia wa sori atia wadwuma. Na se meme is secured. Awa Awurade ma, na dwuma na anya secured. E de na tumi betra be sori tia. Awurade cover me na dwuma de on cover me person ne munyai paibo no munyai na mo motre na ebra jama so ama giant pile no na bo me say na botre na ebra ta sabini awo between woni nyamentam woni God spirit ntam tieni wose odi yenum nyina ba kam wo kan won I think say Matthew okay wose hwehwe so ahimie obi antio hwehwe so ahimie na tene no kane no odi yenum wan kase ko bisa yenum ono a process data Bible and today we can be say lawyers and near some law book. That's right. Onkoti. Judges and near some law book. To cast some was your throne. Or fail. What is here? Jesus undefeated Satan without the word of God. Yes. And you saw can not keke. Ebirum so preach ya bompa ni akotu. Erade wo ya masaro, erade wo ya masaro. Woni saro subana e pa. Aba wa misum gina nim se sela na no pa wie. Jemeso amen. Na Abraham sufra. Wo erade wo tie no. Erade aduru mi so mi busao se. Woni Abraham tren ni gidie no e pa. Jeko penyankopon Isaac nyankopon we. Wona erade ka safa ba koroko ba afode anka de bobo. Aso den. Erade uti Elizabeth. Uti your friend say Hannah and Rebecca no. Erade uti Elizabeth and Zachariah and pay waba wadru mi so busa ho. Say Elizabeth no akempra. Elizabeth no ayusu. Elizabeth no abambo o ya banfo. What is here? The person say
Jemaso amen. You kotansi bi wa wo kotua. Ya busa ho se woni nipa ne yepe. And spiritually woni ne yepe. Nyawo dia kra. Me say asofu na adi mo anim no ho. Masa eteso bi nim kaka. Ya ma ne ka. Na mo nsumu gumu. Mo nyira mo ya wufuo. Until the Bible said, do a full free in dear quans about transamanfo asafo. O full free in dear quans what? What transamanfo asafo? What's your suffering? So now you're saman. Of marriage. The person be what you know. Quite what's your first bumpire. And yet, I rather me teachable. I was here to try. What's it? What's Sunny? I don't know what's it. Teaching was no, teaching so hot. But I told you, I don't know what it was. It by you. The baby at teaching uncle, yes, we got more coin. What's it to Bonsam? Bonsam was so a pattern. Into the end was such a what I say? You want your sit down. But was so Tampehoma. Was so a cacadro. Bane ano dio. Ya bon pa ni ti say ya enipa ne ya ka no. Sa na de bon sa. So say dey sit here. Me ka no. Ni woni pa bi o mani so me hu so na ya me. Na bon. Hna bi si na so mprempren wa na ya wawu. Tie ni ye. Ba Paul asa ba ka sem bi. O se okuya da na nso yawu. Ase ni say ya ni Kristo bom wawu. Asare. Enti dia wawu mu bio. No. Dia wawu no, mu bio. Ya ni Kristo bom wawu asare atraso won kwafo from. Enti odi asoda ami mo tuo na ye Kristo ni mapa. Pai, adianti kankwe. Na gina ho. Una gina ho awo ko ba bi no. Perfect. Na dia onye Kristo dia na dia de bonu obewu. Ebi se wo wu odi kan no oni onyanwu. That's what I say. When you kiss the young say, my yes, Miss Rosunda, ya, or can you know, and you know, Kura. And you're Christian, you're quite sorry. Your case will be quite sorry and tell you a Christian. You are church members and you are true Christians. The person, Master, why block you here? Wow. Because when you are didn't. Osesi cho so ahenie tere na na kane no no ade yenum ba ma e na ase da bi abache nti wa ko hwenum nti nya urade a ayadada provision has been made already so so unu se me gina hoyi me mon pa yam fa ka ho me pa ba simple me do asese we di tumi nyina asha me na ase amen me do asese one lift me through your name amen. May do assist one me through your word. Amen. May do assist one lift me through the Spirit of God. Amen. May do assist one share me at our mouth. That's all. One said yes it here. No 17 bam. No do so de jiakra nkwa. Aya sedan kuto. Where ya? Ayi me ma me ya chewa. Ni bi na honam so. Everybody boy me. Say to me sama no. Me bolu tro epe won ko na ya chewa atwini moko. Ya kasi mutuo dia won de ni bere pa o. Obi tumi poma hwe obi atiko. Obi aka che say yi free na tiko. Wa mfa mo no. Tu gbesi tiko fie ho. Wa chiri fie ho. What ase? Dia me pese atiefo ti ase no no. So ba ye jide ni dia Kristonia. Hwe akonchene. Yeah, country build the spirit, the soul. About what I say, yeah, country build the soul. A country, bonfire, read the Bible, worship. Some of me and some of the country. Worship, prayer, and a prayer and also the thanksgiving. What I say, confess your sins, thanksgiving, request the Spirit of God. Right. What I say, I feel open prayer. What this won't be on Saturday. Na mon conclusion me ye holy. Maman te wa samase. What I say?
Mamante was a massy. If it's a no so, I tell you what them understanding spirit about the fadom. It was say one person casa. You see, brother, so son, your man, we are Christosum is soft. Black, we still time. Tell me a black. Christosum is soft. And can't go Jim Kuto. Uncle Jiko Siakoko. Uncle Shu Pietro. Some say some Pietro free Kumase. I come cry, come over being in Washington. Now I'm assuming I'm a woman and Pietro Shika one land. A kind. What is here? What is Santamaba 40? So crowded so Rasta was where you. Need a bar. You know our shit. When you know, can any sign the bar. So I got now. When you are now. I have been so me marriage. Say what you mean. What was here? Small boy. What's any life for? Oh, she read. Oh, money clear. Now, person for me say, and to my can come on, confirm my test in the blood. TV is clearing in Nikra net. What was here? Michelle, say, should go for good. Compable. Or comparable, sir, or something like when you was a Fakwe full one. I want a cordial, a bobo. A Kafula, once a Sabobua, not petty. Edimikaba. What is only different? Obi aba furniture for free. Okay. Enti baby a boa wa life. Pete bi ankoro. That me ba so what you say? Do your life pete bi ankoro. Say a ko ponko aboa we soro. Se wo ya pete hu na otwam. Me ba so what you say? Saboa bi wo so ba dia. Na pete ni hwedi no so wiato ko no kwesine so huri no anya ya no start di ni na nti wo se fa ko funu da no efunu wo na ho na kode bobo ko go manase bebrebe madan ye funu na nkode ye ba o manase nti me pa so bia wo tiam no me de manusi kwamba so na fa so bompai ye re Jesus onya aduane aja me de wase. What you say? Yes, in your here. When I'm at the Anifras Asimuba, Shiraso, no dear you. What can you Lazarus from whom? Was your Jackson Commodore me? And yes, a meaning name set a chef for the whistle, one of me about Kunti. Lazarus, sorry. Yes, a word. No, I tell you, a brilliant swat, Kabun, some be awaiting to mature. Yet a child. Enti adia ko me pese a Christofo wana waje Yesu Kristo ade nukuram emfanto ntirimi ni sa nyawo na abachichire bayi you can't or bofo nipa bi ntimi nchichire no jemeso amen no Christ Jesus a defeat to all of them. I do almost say a mercy. Jemeso amen. What do you say? Be holy. Amen. To Christ. No, no, who are they? No, the other ceremony. You can't hear who are there. That is a God spirit. But what I say, and to feel that you cry, how to pray. A cry of Faswa, Obampai, changing the Kura, and power be our Kumamuda. Bampai, our town for. Dia wo so town di man se urade hunu bobo na wanye se dia waje so wo so be abanfu a hunu se Satan honhoma yere no e ba tawari ase bompa se urade se on casting honhom ni mfiri ni na urade hunu bobo e ba tawari ase the moment you di man no protection ye kese obi gina boni tia wa gene papa man. Jemeso amen. Who say you no? Who you Satan he? Asetre ne say we defeat no. Ento timi kwahye obi mu. No onam no so asori atia. But you don't care. What do you say? Dimi nipa na Satan akowura ne mu no. Amon pa eboni ntia watamfo da. So bi ye obone a srema no.
but obi yama wa open no nso yes ha jema so amen the person Christianity what ase na mo akoanim we bi jira oi o didi matama mi hu se nya wa o hu se Satan na abawura o na so nya ma dwen se me ne ba ya no baba efiri se me master say o shamana se obi am na do so de oba kam maka bi no and to always be free sana mpasa won so ye amen asumdwe nyankopon omo awate amen wama won tiase amen